Mɛto Yehowa kwan ho nnwom. Hey! Mpakyɛw o, bɛyɛ sɛ 15 years ago na me wɔfa no hwɛ me. Me wɔfa no ɔyɛ ɔhene, baabi a odi hene no agye din paa. Ɛna na ɔne me te, ɔna ɛhwɛ me SS ne ade, otua me school fees. Afei eduu mmerɛ bi na ɔde m'abɛdane ne sex wei. Ɔpɛ ɔsɛ ohyia me a ɔne me na ɛda. Wo maame nua bɛɛma paa. Ah, me wɔfa. Wo wɔfa kann. Ɛnyɛ te sɛ maame ankasa nka yɛn nyinaa yɛ abusua baako mfa no sɛ ɔno ne nana me nua na ɛyɛ me ne nana me nua. Na sɛ ne ɛnyɛ ɛnyɛ yi anaa. Nti ɔyɛɛ me saa na ɔsan faa me sista nso me sista nso kɔduu ne nsam na ɔyɛɛ me sista nso the same thing. Wo sista nso ɔde ayɛ no? Me sista panyin ae. Ei ei ei. Ɔbapem apem no wɔngye ntom ma ɔmo nka asɛm no ma ɔmo nhu nsuo bi a ɛwɔ hɔ mfiri mu. Ɛna yɛsrɛ sɛ sɛ ebia wɔbɛtumi aboa na yɛaka na wɔayi nsuo biara afiri mu na me ne me sista anya yɛn ahotɔ because yɛn nneɛma nyinaa asɛe. Na wo wɔfa no wɔ he? Sika. Me wɔfa no sɛsi ebia wɔwɔ Accra but baabi a ɔdi hene no mempɛ sɛ mebɔ din because me me make example bi sɛ obiara bɛhu kuro no a mɛka no. Kuro no wɔ Ɛdwo so side hɔ nom. A ɔte a ɔda so di akonnwa. Ɔda so di akonnwa no seesei a mpakyɛ me ne wo kasa yi. Wafa wafa wo nua. Mpakyɛ ae. Kasa no mewɔ SS. Seesei maware awo nkwadaa mmienu, me sista nso awo nkwadaa mmiɛnsa. But seesei nneɛma ayɛ basaa. Asɔre koraa na yɛbɛkɔ koraa yɛsi ade no firi fie na ɛyɛ yɛn saa ade no. Na ma. Ɛno nso sɛ dwuma no a yɛwɔ fa de adi yɛn ɛso ɛdeɛ nsunsuansoɔ na yɛrepɛ mu no. Na moabɔ no amaneɛ. Ɔse ɛnyɛ nokorɛ, ɔmpɛ sɛ ɔbɛgye atom, ɔse ɛnyɛ nokorɛ. Ɔse ɛnyɛ nokorɛ sɛ ɔne mo ada. Mpakyɛw. Ba wo nso wogye di sɛ wonim sɛ ɔne wo ada? Mpakyɛw. Me ntwa ntorɔ nto no because anyɛ biaa koraa no ɔde makɔyɛ se atua me school fees nti sɛ metwa ntorɔ bi ketewa bi to no sɛ ɔnim sɛ ɛbɛyɛ nnome ama me. Nyame deɛ yɛ generation deɛ ɔdɔ yɛ o because nkwasi asɛm a generation wɔ yɛ di no yɛtwa Sodom ne Gomoriafoɔ o a yɛdi first o ɛ Nyame da so hwɛ yɛn ee yo maame yɛafa wo namba no wae eti ɛwo ɔfa no yɛbɛgye ne nɔmba yɛbɛfrɛ no abrampa ne yɛde ayɛ no agye ɔfa no wobɔ no dua ɛso ɔse biribi ansi hello. Deɛ meyɛeɛ ne sɛ na saa time na mesua na mewɔ bɛyɛ sɛ 8 years na menyɛɛ hwee na menni hello. Metie o 8 years metie o. Ah. Mpakyɛw, deɛ meyɛɛ ne sɛ saa tam na mesua na meyɛ akoraa. Ɛna sɛ me maame nua baako ne kunu yɛkɔ afuom ne sɛ ɔkɔdua ɛkɔte kokoo sɛ dɛn. Ɛna ɔsɛ ɔsɛ ɔne me bɛda nti nwura bi hɔ na mese daabi mempene nti me mefiri hɔ ɛna mebaa back but mebaeɛ na nka ɔsɛ menka nkyɛn maame nso. Na mesuro nti mantumi anka ɛna yɛfirii hɔ. Ɛna baako nso na yɛkɔ yɛ yɛ kurom. Ɛno nso yɛ maame nua na ne kunu foforɔ ɔno nso yɛ different. Ɔno nso bɛyɛ sɛ 11 mu hɔ ɔno nso asɛ wɔ 11. Ɛno nso saa bɛtɛ ɔyɛ attempt no ɛhɔ ara na me me maame baeɛ ɛna Ɔbɛbɔɔ kɔkɔkɔ na yɛbuee dɔɔ no. Na kyerɛ sɛ ɔne ne hyɛ dɛm a mato pono mu wantumi ankeka mu. Medwen wɔ me tirim sɛ saa nnoɔma wei sei nyinaa ɛyɛ a na ɛyɛ me ya. Ɛna baako sɔfo bi me ɛwɔ kurom hɔ menim no. Ɛne ɛne agya ma mo kurom hɔ deɛ wo ne Indiani baa hɔ. Indiani baa ho ɔfa a wɔ kurom. Wo ne sɔfo bi na ɛyɛ dɛn? Sɔfo no bɛɛ na me no me me suro na ɔka kyerɛ me sɛ yɛ fie bosom wɔ hɔ but na masoso saa daeɛ. Maame hwɛ life yie ate asɛm na me ne wo ka no akwadaa tumi ne obi kɔhyɛ dan mu to pono wanteatea mu sɛ ɛma bio. Obi a mebɔ agoa sɛ nka papa no kɔ ne wobɛda. Ɔka kyerɛ me sɛ bosom wɔ fie nti no ɔbɛkɔ akɔdware me wɔ nsuo mu ɛna me se wane kɔ beginning no sɔfo no anka nkyerɛ me sɛ wanka nkyerɛ me sɛ ebi a nsuo mu anaasɛ sɛ bet. Na na ɔsɛ ɔde wokɔto baafo mu adwa akɔda obi ne wakɔ fuom ne wokɔda wampene wasan ne wabɛhyɛ dɛm. Ɛ fagye fagye mi firi hɔ kɔ mo ka sa agorɔ ne yɛdi wɔ ha ahyɛ wɔ ni akɔlaa watumi ne nipa no akɔhyɛ dɛm ato pono mu obi a mebɔ mu a.